na akoswana abonu amane so no so ntie bi ti ba bi obi bia obi a asumbi firmero Yesu enka obi a amen. Ene koda yi se ya nsore ya obi a beti ase ize Nyankopɔn na humo broso aboaye ami enyane amen. Onim se Israel Nyankopɔn nam ne humo broso ase eti ne no wabie opono foforo amaye epro bi na obie maye ne yeba ha sanso na wasa bi epon foforo amaye na ode ye kɔ baabi epro na obi ya ye ode ye ba ha no obi anya ni free njete se ye chichi bibi na ye ntwiaka na ya che obi na untwia nti opona obi ya ode ye ba ha ne de obi a e free e kwa yes eprona etosu mienu a osa bie no yi afiri hade yakro saa prona de onfa nche debi so be wuru ambi no onfa nche ase ye ba Nyankopɔn epono bi no obi de ma yewu o de yaba o de che obi a wa beba bibia de o de a chew nenso epono etoso minu no onfa nche obi a che uchiaka ena chiana uchiaka no so onyiska tiana obetuaka no pachan ade nyina asufo Nyankopɔn onam ne bakro Kristo so asedan kan den onyiska enso obetuaka ede ya asemu ade abetuaka na yenim se sika so ne ade tuaka pachan na yenye sika nso se de obesi afan ne ade no na abehunu betuaka no eno nye asem ketwa watu masenga nyase pachan untia bibi ka ne ese akonwan a onim so de akonwan yi tuaka betu die ade enum se edi tua ade ka e wo ye ya osum no epona wabia ma etoso mienu no obi a wura bia no onfa nche obetu obetuaka ena saa prono so nipa bia a wa asase so no upro mpew obedura no wonu se epona obi a ode ba ha no eyo obi a na pese nka ebi obeba ha otimba ha peni yete se bia se de scientists for suan ngoma se enkola omokwa awode ya no mo yebebere ne bia ba ko bitira yiyi no no atimi akowura no no aba no acha onse ye friend se no enkola no mo doso bet ba ko bi na ntira ye de ayi sa no mo kan ba bia eye pronet osumi no odi ko wura mu no
Unya ba hanko ade a opo sa apono no wo hanko ade akwa bia so wo de woni be kire ho oba ti asefo asase we so nko ade wo de woni be kire ho ama okutu ya woka edina na no Yesu Kristo ka se me se mo yana mo nhyene protia tia ni nesi fria ne epro bi ne efim ba ha epro bi so be se wuro mo aye de akoro bet ha de ne de enipa ni nya ma so se epro bi ne efie wuro mba ye ko ne de ame ya tare se ye se ko wuro apono bi mu na ko na be fa so betu aka ye nyi sika so betu aka no eno ye de wo tena ha wo ye ena ade betu aka ndinipa gawa asase we so a wachai sawpo pro no bekwa ko fa bi na betu ya ho ka ne de ke so hwa ade a nse ade bi aso ye ju sika na se ye ju ade no ho akatua na wa nya ade no a unum se de aka ya awre ho ni sun ni ayi yaw ati se kane na ni susu na ente se na TV no so na o anu bi de TV ne dek aba no mu yisini na ka onya bi abekwa akohwe na afu bekwa ko gina akiri sa na wanya bi anya de ankro onse unse awre huo bi aye de aka wa maje se asekura hotere kura asa afuno akatua na wanya fa ngura bi no uko fi ade kye bi kura meka za atam no kura wo ko gina sa asini nechi no wachenkyewe kura si ho aho wankyewe gina ho fi wachai aso wonse asase so afuno wa tese hu ne wonya ho saa na pro na Onyankopon na mehumobro so wo se bie bra ifri ekọ so so duru ho na wanya ketua pa ntwia eho no de wasem no eho na abehunu de wo wasem no wachai eho na abehunu de asem ne wo na onipa biara otena asase su no ye de yetene no onu kura katua o de bewura propanim ne de okwa asori o wacho dabi nye sofo enye difo nye sempakeni nye apostle no bi ote asase we so oji Onyankopon di oji Kristo di no ya ade a etene obenya katua oduru ode be wura propanim amen na de etene no eno ne asem Yesu Kristo ka se mo nse ponte asem no ono aso ne sa ka se mungo Onyankopon ne etene ne yo wachai ase mo nse ponte asem mo sango Onyankopon ne etene ne se pro na akwa hyen mu no de tene ne netua ho ka asante wotimi ewura kuronim asante wotimi ewura dan nim na rehosem ne se ene nipa na egi Yesu di nyina no ade na ye di tua ka no nipa ni nyina reject omapo ejete se enim se de sika ne tua ade ka na obi aso pesen ko to ade na obi anso sa puska di bede no obi etinya to bibie tua ka ade ne hia maun enam se sika ne di tua ka no apu sika nti onsantumi nka bi enso hia maun what has enkanyase wachai de ne ma no asori edi Nyankopon hwamo yes oh asori die
Oko school na de agye Awurade adia. Obon sa asori ye bibi ma Awurade. Edi Nyankopɔn hwamɔ. Asori. Asori ni mu na obefa. Nanka tenene no onsaka. Ezi asori no nso ne ade a ekuti atenene. Asori ni sitenene kwan. Eji ya se eprono so bia so be yenta no de ya pa no se bia obi asitene na ekwan obi tenene na obi ahunu obi mpe na se ko bat se uko wura pon mo ofiri asase yeso aha na oba na pon bi ma de ba no wa se firi awo ko se o onsa ebia obi pe ye fe ne sei Italy ako. Oye na anye ya utumeka to mamfa nko Dubai. Menko tena wo kakra na mfanye ehye kakra nhwade. Ti hana anye ya asem kana mde kan o de menka America na yi kura. Because eze Italy kura Italy nkofo ko no. Yeti eze obi. Eze obi ni tira America na kai o Canada na France kura so ate. Eze obi ni tira America, Canada, Britain, any German. And the open Italy now corner where Yanko. Who won't say ordinary. You are some call Dubai, not Mintra on a minion no Maracana. Aha, me won your mind is why I'm in some trying. A pronoun that also Munai, Obi Ami if he has in Yako Yaguamono. And Tessa had ye ya, Odu Nitrana and ye ya. Now I was open. Edwin near Cheba Fufron, Debbie. And Tessa Asem da ho. Ada na obon se enhyeso e wo honhom. Enhyeso. Enhyeso wo honhom man kasa. Untumi nya hwe. De ehyew so no. Enno na abatena ha wanfa ni di ama. Yes. Nti oye wade oho ma hunu se epuru bibie na aba asase we so a epuru di ka no buade na bre ho asena hwe oyomfo ozo ebre yo me nipa kwa nka se oyomfo bachode etimi hwe nipa bi di sa na mabusam se eduwe we nipa na so ye de chese wo hunu asase otisu se eno anse otisu se nipa na obedi akwani abasa na ogudi akosi ne fun na se kan ye dum fun eno ano de oti asase so no ano no emma na kuma mu dase ono wonum se nyame hobet onim se ne nyomfu bi wo twa se onhwe ne kira kwa mu gidi ni dabi Yesu Kristo ho Yankopon na da na ibeduru ahini mu ntina onam nyina betontom saa no onam nyina betontom saa die ntini se Yesu Kristo ba ye bresu ya kubi anyene ni Nyamo yansafu ko bia anyini ni da ade kodi antimo obi anyini ni se enne enipa
mpese obehunu Nyankopɔn emu opese obehunu asɔre ye nipa pe asɔre sini wo Nyankopɔn asɛm yo America no asɛm bia yi pa o enipa mpese obehunu Nyankopɔn enipa pese obehunu asɔre why na pese ohunu Nyankopɔn Onyankopɔn so yɛ tene ne Nyankopɔn pese obehunu awurade mo pese ohunu asɔre nti asɔre ne se obi antene wagye de asɔre ne kanatum achopa adentia nipa no opa asɔre ompe Nyankopɔn ompe se ohunu Nyankopɔn opese ohunu asɔre yes ndi na season na omni nyina ya asɔre hunu ene nipa ne hunu asɔre no so a wode na koma ne ne wire ne ne kra nyina ne hyem enye onyame obeto ono no agire mu no se Nyankopɔn ene wo so no bet asɔre no wope na sa wu Nyankopɔn ana malaki ne se agya ne me a me mani die ne die ne nyame na so ye wagya ne se wo no Nyankopɔn ye tene ne achai atene ne fo behu nanim tene ne wakeka kan bebre ne keka bebre sa na wo kwa asɔre na asɔre ka kyerɛ wo se obi antimi ntena na wagya asɔre die ne dia Why na open no? Asɔre na open. Yes. To betime de no wahyɛ asɔre program nyina mu anadwo de ahoache de we bet tenene ompe to sɛ ne brema asɔre on sɛ ne brema awurade edina Yesu Kristo kan sɛ be sɛ ɛyɛ bre ne mo no Kristo atrofo na ɛbɛdɔɔso no yes ɔno ne yɛtene ne nam so mo agye wɔ mo se mo agye wɔ nam so so mo so obi antene answer is mo yɛ atrofo yes sɛ adeɛ bi kese yi na obi ka kyerɛ sɛ ɛnte saa sɛ me se akonya yɛtena so na obi sɛ dabi akonya yɛntena so a ɛtɛ sɛ de wo ka sɛ akonya yɛntena so no ɔyɛ deɛ ɔyɛ torofo yes Kristo atorofo na no ani o but o mo twɛn me o mo twɛn me sɛ yɛ mia asɛm da ho yes enti Yesu ne wotie no oyɛ tenene na tenene na magase yɛ kan etra ase ya enipa hunu ade koro na me so nya ha na mbe kyirikyiri yes me nkyirikyiri mu ha na nkyirikyiri mu ha kyena kosi sɛ Yesu bɛba video metena so a me se me ka tene ne asɛm bia na me kyirikyiri mu a me mfa ma TV so dabra me krate ase ba bia me kyirikyiri mu bia yɛ asɔre fie yes sɛ me tene me ka ne sɛ de o tene na mafa sɛ mba be ka tene ne ma be gyina ababra bo tene ne na ma be ka brabo me tene ne na me ka sɛ de munum no a sɛ me mo hunu sɛ ye we me kan ne Yesu sɛ ko ya me sɛ na me ma so abrew ke no me kura ka me na sɛ ko mabu na sɛ mo ne mutia wo sɛ ko hwɛ na me ma so ade abrew ne sɛ nka tirimi yo de papa hwɛ na de mimi nya onum kwankwan fa so ansan wo de ma me ti meka ne tene na bi di a kyerɛ wo muntu wo ka so wanya wie Yesu sɛ de maka kyerɛ mo mo obi anya de yi ente obu wa no odisie wa yɛ badwe ma no pa no otu ana mo no akɔ we de kya kwa no aka bi ayɛ de yi a kyerɛ wo wo sɛ wo hunu wie aso fa de wo hunu odi fo adwuma nya masɛm yes Israel Nyankopɔn soma me awie ma nkyɛn yes nam ne honhom so na me wa Yesu Kristo Nazaret ne so oyi ne ho adi a kyerɛ me wodi de nipa bɛyɛ a wo bɛnya daa nkwa ɛho nkra nsɛm na asoma me de nipa bɛyɛ a
obenya daa nkwa ehon krasem eno ode asoma me na mekane se ya na ebinom num se odifo ade masema wo kan de ye de adifo na ka no ya soma ya tete ne nsen ya mu no abia na meka no aje so wu no ay madansefo yes wu se pe obey madansefo Israel nyankopon nam ne honhom so yi ni ho dia kyeme na miwura Yesu Kristo so ne bakoro no so wode ebre so fo bone ni pachim eno elwe yi ne dia kyeme no se menka ho asem mo nipa kokko oji nyame di oji Yesu dia wali da so nyina yese obehu na de ye bone na abetwe ho yes enya asori a obekọ dabi asori a obekọ koye hwemo adi nkrofo koye hwemo adi nkrofo asori a obekọ no ndi abofo na obekọ school no eni ebeka se ye tre exercise ye tre exams no wo tre bi ni nehia dabi de ya de ne etrema no na numu aya nkasa wo hunu ye no achai eno na ekire ne chena yes enye de ya tre na wo tre bi ni nehia dabi de ye tro ye no de wo de ma ye saa de na numu aye eno na ye de hia yes na abo so wotwire bi ye be kwa ye be wie ne se wo ware nso wotwire bi na wotwire bi dia wo ye ne de hene yes dia sori de obetimi akobi beto be ko seyim yes asori achai wenem sa asori da me se esiwo se ya ho na so sofo no di for men ga so de bonyi no de bonyi de o ko hu ade koro so nyame anye ne nkwa nipa bi a wasori bia obekọ bonsam jem yes asori da bi esi asase we so achai sofo no di for se pakani no odi animo no apostles a odi animo no achai se nyame anye ne nkwa nipa bi enu awo edan mo betimi anya nkwa na onum se ye bre so no se sofo hu no se difo hu no se loto ya otimi convince asore ba ma so le ba so di loto tum achai de sofo be hu nyame akodro no hu se eno na ye no eno na wa hote asore mbia no wode be eno no wode be kire yes ndi edan duru ni anye ne nkwa asemato obi a woda ni mu bia no atese tete won so na ba no mo chairman ne hwan achai se mo chairman no atemu da bre duru ni anye ne nkwa obi antimi nyankwa yes I tell you ensem se no obi antimi nkan dabi aje sami a wasoma me ne me wi osika ena me hwe wani osimi nsuro okasem ya homone kwa na apa opa ka kire mse hokwa ne nsem a eya hodwiri obesa de ama me na me ka kire yes me ka kire wa na ntasa bo so obesa ma fa furu turo sem ni mu a na uye mu ahyew ho na bo sa to sintibia yes ade no bo se nyankopon se nye enso ntimi nyai ade tia wa ye sofo ache unim se obefa woni mbegu ase ndo ebe ofere se woni mbegu ase woni panim ndo ba kata nipa anim nguase so no aye ho ni monyamfo be wuse pe no ni makogu ase nyankopon anim na woni mbegu ase woni pa anim nyame anim bian na ye nsaro nyankopon ye asodene ma tisan so na ye esi we ye chama we ye se no masa
mo cham no odi mu so saa bre no owu na ya anye ne nkwa anase atemu da bre wa nya nkwa obi antimi nya nkwa odifo agima mesemeti yi atemu da bre se Kristo anye me nkwa obi oba me nche bi antimi nya nkwa na wana ba me nche ono wo ye de tenesene me dabi na kwa nyankopon asem ko ba no unba nyame asem ameka ne zero unim kwa fa so ba pache dabi hwe me no kaza se ya me tweki to abi no men kasem esa secret wo honti men kasa amen ese mi wunne no anye me nkwa esa mo amwa mo te ase no obi enu ebetimi age ne nkwa yes mi wu ye ofa mi a nkwa na odi mi wuru emu akotena paradise ya mo amaka no mo wadida so akade obehwe na kwan ye ni obeseme amen no behwe na kwan ye ni obeseme yes de me osuma mi enipa ba me nte nyina no mi nkante nipa ne se oba ya na kwa evio yes hwe uni wadwuma down se me wanyi me nkwa le ho na be mu onu se me ma nya nkwa de ane asase amutesu yi obi a sha se pake ni tusu nkwa bonsam jam e ma da ne ma o te ha ma da na to ebi o tu mi kan tentem kwa bonsam ko pene kwa ne ko odi fo adman yes wanyi me nkwa me se asase amutesu yi obi anyi na ni fi da nkwa so yes okre ona bon se da nkwa se ne bo edi de me wanye me nkwa enya nipa ba me nche nko dabi enya onu se won kobi obi a waka bia wa asase we so no yes yes we know na de Kristo dia soma mo bu wa asase we so wonim pache dabi dabi bu yango pona mu so dia soma me obi wo mo asase so wonim dabi wonum na wudwa yes okre nyankopon akwai dinamisi nipa nyenwe wonye ne nkwa obi wa asase we so wonim sene me dabi me ngenga tro semo dabi me kai ho mo de ma me ho nsem atemu ne ba ne ahini ho nsem de ma me me mo bi nkan to se difo asana abekọ bonsam dem okre adifo to atwa oboa yes onum do okeka ayekeka asore na ambeka sa no me se mo makọ asore ya dua o mo sa dem to obi abekom bia no ntimi yen sake o mind dem film asore na fapem no yes yen sake o mind to obi obaba bia wo ma baba bekeka ayekeka and ya keka nti wo ba traditional go songs now so what was on share we adi hu no hu de oti de onpanimfo akeka no to won se me masenka no enya nsori ambeto ya senka ni bia o pache dabi dabi ye ni osoma ni ya kwa ne ntesa edie na mo ya onyankopon na mo som na mo bodede no edie na mo ya mo di mfinsia mpempem na mafom no enu ma wo mabro ho asem ne yeka ona bo se na sofo nyina enku fom no mo di bone yes ona bo se difo nyina ho mo nan yes se nyame suma nipa ba na se nkofo da so edi be mo nyame ani mu a se nipa ne yetorofo yes I tell you okre nyankopon suma nipa ye okasa wo de ma no kasa ne na kire se de wo ka no e no kura na se nye no kure kasa ne be kire de be gato se na no wo suma me no ose men kan kira asasi se men kan kira wo ntoto so se nsori adoso agoro de nipa edi yes nsori adoso nanso agoro de nipa edi de ezo nyankopon am so de bakoti so kasa men kan kira nipa edi ndi dia na be ma nipa hu se ampa mu di agoro ana eyenkeka na wo nso wo keka aho be ma wasem a asem ne be dadi no obo se honam nyina afubu aka ho yes obi ntimi nsori nyame ani mu ni bem dabi we kwa me mo quotation bi na kai dia be ma na no kai no na memfan cancer na de
yenhwe emo njire obi a Yesu se mon kan njire obi a ona bo se Onyankopɔn home ye nokore se di pe ka se o se nka nya de nka ko de ka asem mi enti na sɛ Awurade Israel Nyankopɔn aka kyerɛ mi ni katifi asem no katifi asem etifi asɛm so Yuda ne amanaman ho atemisɛm Yuda ene amanaman nti asem na wɔka no ɔka kyerɛ nyame nkorɔfo nti da bia me se asem asem me nka kyerɛ wɔn tɔtɔso biom so ne se ɛma obi a nka kyerɛ so wɔ amammerɛ yes na amammerɛ no ɛwɔ na nyame wo de bɛka ho wo yɛ sa why a big mistake yes amammerɛ ɛna afɛ na ade nyame abɛyɛ deɛ abɛka ho bɛsi eni ho Onyankopɔn ni matemu na ɛba na nka ho de bi nyame kyew efi ho na nanom suban bɔne no na mumuyɔ ne onachi wade no ɔmra to bɔne no wagye wo firim na ma suban foforo saa nneɛma na nanom yɛ bo fɛ na amammerɛ no nyina wo yi wo firim yes I tell you yes betiwoi ɔhene mi bu no so ɔhene but nadeɛ bia no a wɔyɛ ame support de bi sɛ nipa wo yɛ ɔhene o I respect him ade ne ade nipa kwa wo ni ɔhene kwa se yɛ buo mu ɛfɛre wɔ mu pachan nti ɔhene deɛ ɔne da asase ya no I respect him as a king but adeɛ bia wo yɛ bia no a me support no yes I tell you makasa masenka na won toto so nti ase ogi Fatima Israel Nyankopɔn ho maba me so sɛ me mo awon toto so yi koko yes ndosi Yuda ho atemisɛm Yuda ne amanaman ho atemisɛm ɛne amanaman ne yɛ ɔman bi yɛ wɔ asase so ɛna Yuda ne yɛ Israel Nyankopɔn nkorɔfoɔ no di makato dada sɛ efire dada na Onyankopɔn nam ne nkwa difo so ɔka Israel asɛm ɔka bi kyerɛ yɛ ne o yɛ nananom na yɛ me kasa yɛ deɛ but ɔmo mamre na yɛ abosom so na amo ɔmo ani amo ɔmo so but nyame nam ne nkwa difo so ɔbɔ nkɔkɔa sɛ atem wɔde ba Israel so no ɛno a wɔde ba amanaman yɛ so yes wɔde atem wɔ ba Israel so ma ɔmo Israel mamra na wama wo amamre me so ko Israel be ka se wo se wo amane ne wamanya eye nema bia no musua no wo Misrim yes ele ma Nyankopɔn ka che se bu nsua amanaman no akwan Nyankopɔn fama wo dabi amanaman ne wa amane ne amamre ya bosomsom ye nananom nsɛm wone no ahoma ne ye pɛde abɔ ye ho ban wɔ asase etisu yi no se ye ka obi nka bi no ɛno na ma saa nneɛma ne baayɛ me na mɛka yes no yɛ Awurade deɛ nso ɔnoma sɛnka so ma n'ani aba no nso de agye no amen agawa ma sɛnka hwɛ so na mu gyi nipa sɛ sikura nhyira ne me kra yes nipa sɛ so correct na odifo adwuma akɔ asɔre dɛm na sɛ nipa tɛn kora to a ɛno mu nyam ka Awurade amen sɛ ma sɛnka ne yɛ mo sɔre kɔ asɛnka o de bi ɛyɛ atemmuo ne Onyankopɔn ne yɛ wo deɛ asɛnka hwɛ ndo wasi Yuda ne amanaman ho atemisɛm ɛne amanaman na Yuda nya Yuda na nyame deɛ pachan na obebu ora tan amanaman ne ehyebu sɛ ɛtro sɛ Nyankopɔn pɛ sɛ nipa nyina ya kwan ɛyɛ baako yɛ deɛ ɛwɔ n'anim ɔmfa de foforo ma obi nka sɛ sa bɛfa me nyame ka ho de bi ya tena sɛ man asɔfo die no mfimre santen saa de wɔyɛ da nipa pia mu wu kɔsɛyim yes kwa mo wu fu wu tantanta wu ya mo wu asɛ kwa bɔɔla wuo yes wu asɛ wo wama ya yɛ ne sɛ sum na yɛ na guda mo hye no sɔfo tini ka sɛ yɛ wa amamre ne yɛ wa amane unso wagimi yes we ya tem didie pachan de bi hwɛ unim de ɔkeka de bi adwuma ni Ghana ntu fa babro wa akɔ babro school am yɛ sɛ wo so yɛ sɔfo a ɛkɔm bekum maka do sɛ kɔ hwɛ Awurade ne hu no
na bo se Yankopɔ adwuma kora wa be pa aba. Yes. I tell you. Okay. Na no yona wa pa aba. Pachan. Na nyame wo ma ne so. Pachona wo. E de no pa aba. Na afi na apre hwe. Ono ahụ ma ba ne so wo twe bia to amu abeka ko no apa aba. Afi a wo kosua beka afi na wo pre ho na wani agye. E tro se hu ma wo yo na so no. Enya bi ni de wo de kenka se wo hu na Awurade no. De bi. Rosi Yuda ni amanaman Hu atemu. wakafra. Yes. So to gare ni adua na to mo ka ho na onya kafra se ya e ba cho so ka se wudi a wutimi ni bi mfiri mu Pacho de bi. se de wo wisa gare ni adua no sa abre na wo wisa mo no so aye de yi Afra. aha do si Yuda ni amanaman o to amana de yi Aman. amanaman yo Yuda ne de Israel de ye ba ko pe o Pachan. onyame de si ho se ne de a o de be hye ne de no nyam ama awo aka asase nyina na asase nyina suban abete se wo mo mma nyina Yes. idi obeye Israel no Yuda no o se eno a na obeye amanaman na wote ho yes ye kuro mu de ye kuro mu de ya mamre de ye kuro mu de o baga na kasa bia wa mamre Pachan. mana ka kire wo na ye ba cho wo so wa mamra wo wuni Nyankopon wa na bo no yonko Pacho Nyankopon. na bere na wotumi abenya bibi ansa na nyame na ba asa nipa wu de ya o Yes. nipa wu eya Inda sudi. yate nipa wu eya nkasa Yes. nyame na ono bo wo no na wo ya asase no mo mo dika benya bibi ansa na ono ne ba obana osaba so a se woda so kura enumu a ha Pachan. mukura enumu a na mo sa age na ye de aka na won se we fi se o se obi timi so wura no ba nu Pachan. ti wa mamre ne ye wo wura ena ase Nyankopon so ye wo wura o se wo boa da eno so wa mamre ne ye wo wura yutimi mo mienu nhia ni bem da o se wo bebu ba ko no aye de ye Ida bako. ba ko so abu na mutia nte ya mpa ne nipa kwa so nipa ji Yesu de ya amamre de am omu bu na nanu amamre ne no omu te ya no ya mpa ni fo wo kodo mu hyehyɛ ma no mu bu no sene no nyame aka Yes. No kure. nyame de de wo se ni kwa so obi aya de ha no bet ya mpa ni fo so bambone no makwambone no omu ni sem no di ka de beto fa pem no ya support no ne anyi ye no ntum awieye o Yes. awieye na we nsem a wo ne onyame ne nipa ntem aho ya ne nipa ye mmobo nipa ye mmobo sini mfuturu I tell you nipa ye mmobo sini mfuturu betimi hwe nipa di ji nipa we mu nyine be wu no makọ ho mu Nyankopon se no sitie masa asofo di nsemoni o Yes. asofo di nsemoni ankasa etie nipa kra nkwagie asofo se do mo nipa adwena ye no be se ba bia du no o mo ni nyame ntam ate Kakraka. oh asofo aye bio o mo di Awurade nwamo kese na me dese Yesu Kristo kan se akoa a onim de yura pena wanye no ne ma no be do so pi ni yura pere bi ne se o setene na wa betena aka setene na nya die eni ho ha ni yura ne petene ne beto wo se di wo nye wo hwehwe nye oda wase so ma so kan na akoa Pachan. so na so nyame akoa Pachan. ada no beti ase atemu woni nyaduru se prada do wo betasa asem na se tietia Yes. masa open krofo ekura asodin akoma ya asofo No kure. I tell you and open krofo ye minim asofo Yes. rokom sai ni nyina so ye school sem No kure. to say Yuda
ni amanaman ho atemusem ɛho atemusem kaiko na sɛ awurade Israel Nyankopɔn aka akyerɛ me ni ɔsɛ wɔn na ɛka sɛ Israel Nyankopɔn ɛnyɛ ayanta mpacho dabi ɛnyɛ tegaria mpacho dabi ɛnyɛ kɔku firi mpacho dabi ɔsi wɔn na ɛka sa no ɔsi awurade Israel Nyankopɔn ɔsi awurade Israel Nyankopɔn sɛ deɛ wɔayɛ deɛ waka akyerɛ me ni yasɛm na odifoɔ ne ka no ɔno ɛne Onyankopɔn aka kyerɛ sɛ ɔmmɛka wɔde atemmuo ne ba Israel so ne amanaman nyinaa so ɛnso ɔno na wɔse nyame aka kyerɛ sɛ ɔmmɛka adeɛ nipa nyinaa yɛ no nomafom no adeɛ na Onyankopɔn mɛsensɛ wiem na ɔno ankasa na wɔka kyɛ diifoɔ nakoa ne sɛ sei na wɔmɛka kyerɛ ɔkɔka deɛ ɔma yɛ so bibebu Yuda ɛne amanaman no nyinaa atɛn obi wɔ a wonim common sense otime ka so diifoɔ na de Nyankopɔn aso na ɔde ɔso wɔkan na ɔmo te America ɛbɛde na ɔmo ate ona abɛdwena ma awurade na no ane yɛ ka kyerɛ Yeremia no na Ghana fo na mu gyina hɔ yɛ ka kyerɛ Isaiah na mu gyina hɔ yɛ ka kyerɛ diifoɔ Ezekiel na mu gyina hɔ yɛ ka kyerɛ yɛ friends no diifoɔ mo sɛ na gyina hɔ yɛ ka kyerɛ diifoɔ Ozia na gyina hɔ no diifoɔ Yowa na hu Habakuk Safania na gyina hɔ hwɛ ɛzenne saa awura no mu nyinaa fo sɛ mo nkai ne ha nyame nyɛ ɔna abɛdwena ma no dabi tire na no Isaiah chapter 55 no ɔka sɛ 80 no ɔsɛ nyɛ mo adwen ne madwen ɛnyɛ mo adwen ɛne madwen no sɛ awurade Nyankopɔn aka kyerɛ me ni awurade Israel Nyankopɔn ho wɔyɛ deɛ aka kyerɛ me ni nyame bɛ na Ghana fo si ne ho nsɔre daa Israel Nyankopɔn anya asɛm ɔba boda anumere sɛ tie mu kakra wɔte yes na wa na bɛboa wo korɛ oyim sɛ ne nyamesom na wɔ no Kristosom yɛfɛ no wɔnkyɛ ni Kristosom yɛfɛ no wɔnkyɛ ni nyamesom wɔnkyɛ ni Kristosom asɔfoɔ de pere hɔ mo deɛ na asɔre ma so pere hɔ mo deɛ wɔnkyɛ ni ayɛ sɛ Ghana mamuo no ti wonya kɔ akɔhyɛm bia na wo pere wo deɛ Ghana ni ba bɛwu a ɔmfa ho obiara pere ne deɛ asɔfoɔ ne nsɔre ma ɛyɛ wɔnkyɛ ni yes bɛ Kristosom nte saa o ɔsɛ ti awurade Israel Nyankopɔn no sei no waka kyerɛ me kan kɔ ɔsɛ na sɛ awurade Israel Nyankopɔn aka kyerɛ me ni de abufuhyia nsakuruwa yi me nsɛm onyame suban ne abrabɔ bi nkɔfoɔ ne dadadi yes Juda Israel ma no ɛne amanaman nyinaa yes amaya saa bɛ Onyankopɔn kasate na kɔ diifoɔ no na oho ɔhuna amanaman ne nyinaa ɛna hu ne man Israel Yuda nso ɛna ɔsɛ mbɛka asɛm bi akyerɛ wɔn afom me but ɔman no ɔmo yɛ atuatefoɔ me man no nso yɛ atuatefoɔ tɛmini so ɔmo bɛte deɛ wɔka kyerɛ ɔmo dɛm a wɔka tɛ ɔmo bɛte ano atua ɛti wo di ka gye me nsɛm abufuhyia nsakuruwa yi asɛm na ɔde ka kyerɛ wɔn no ɔmo bɛsɛ afu tɛmini ma asɛm a wɔka ɔmo bufuo no bɛkɔ so akɔ soro Nyankopɔn hwɛ Nyankopɔn sɛ gye me nsɛm abufuhyia kuruwa yi adentia asɛm a ɔde ma ne diifoɔ no Yuda ne amanaman saa nsɛm a na ɔmbɔne no ɔmakyi wɔde no mu wia na wɔda na de akyerɛ odiifoɔ so kɔka nkyerɛ nipa nyinaa wɔ asase nyinaa so no wɔsɛ wokɔ a ɔma yɛ akyɛ nti ɔmbo bɛfu na ma wɔn nso nte mema nsɛm a ɛna mo bɛfuo no akɔ soro de gye me nsɛm abufuhyia kuruwa yi ɔka ho bɛyɛ ɔmo ahi
emane how entra homra nipa bia be boni bia no waja urade na okọ asore ya ka cho se nipa de ya obaye boni he asore be no hwan asore ya rough be no amen amen Jesus nyankopon on se o man na de ode ma na kora ka kire wo no o man ne be sa asore kwa man de onu nyame ka no ebe sania yo mahi yes ndo se jemensam abufushie kuruwa no kan koy o se di abufushie ensa kuruwa yi mensam na ma amanaman a mere soma won chen ni nyina ennom wate wo se o man bia amanaman o na o de o ya o sa ni wo bibika pacho debi e tro se nyame wo de ono pese wo ye na wo na de wo dinu wo ye na watwe bone akofa bibia ye de ato ho so yes ana de wo kofa ato ho so no ompe ebi eto se na fama amanaman nyina anya de yi ennom eto so di fo na se na okoka no okama na so aman nyina so asofo ahadwino yes enne sofu bitire ka se we wode ma Israelfo ye ne ye nka ho na wo o ma wo de ona ma me se wona ma obosom pacho debi bitire ka se we wode ma Israelfo wasu timi sababu fushie kuwa na fama na manyina wasu fama Israel nko ano pacho debi na wabeji Israel de ne ho abo Israel na obeji Israel nko ade awo na wo asembe pacho nko ni asem me ba ma wo no wona dwusogu me kete so a me bo no na obi ba ono so awo no odwusogu ne papa na ma me kete so a me kobo no pacho na nyankopon Israel na yene dia na oba Israel no beje Israel o ono wa asembe pacho nko ni asem ono wa asembe pacho nko ni be tie die oka wase sanum abufushie kuwa no enfama Israel nko awo pacho debi fama de wase amanaman a mere soma won chen ni nyina amanaman a mere soma won chen nyina sa de no ka kire ho fa komo mu no mu hyase mu no kai ko na wanum ento intentan na won tontenta wonum no amobo tese de wo ka no ena no mu nkwase asem kura on sese obi eboa asem bia ne we hia e papa de ma no the way bia negative things yes whatever men sam kuwa no fama mana man ni nyina no a mesuma won chen no na wanum ato intentan of Adam tio amanaman na fumo awade ameka nkyerem ona modifo no so yes wosi odifo bi amabio brother na abere no nyankwa kwajema won be na ye osa no waji wodi no aso won awede ye enke kadi obi di fragbo kire bere wo na me se asoro obi di fragbo kire ba no mafom yes o pa de jano ko di moda ko yo nyankopon se na me hwe ne na no mfie du ba ku na kire ko mfie du menu no wa be ka asem foforo yes me na me ka kire wo yes oba dan wonu masem ye de wo ya tuma ye beto to me ga ne ye kenka bio a tie ne wo se da bi ye hetro sem no a ene nkofo na beto mo ka nyame asem kire na bra bo mo no ye na kwai ne sunsun ye dem yes e be hwe se nyankopon wi na ya pe na hu no yes
eno na mede tie yo yes the red obi di fra bro chira brew ebi no me de hymns na brew wo mo yes ene kwa yes ya ne de brew wo mo eno no mo kura mo abesi ne omunya adwuma bia dabi mo nso ya de brew mo se difo bia mabio ena maso mo abesi ne unni mo kura jejo efiri se de no oba no afom no ono na be kan we de kire wo yes na asema be kan so se waje awurade adia na ampa se ko heaven ampa o de o tie mi wie na ye wie na o ko heaven a you shall see yes ye wie na so difo bi amabie mu a eno so wa wo behunu yes o se wo ye de brother welusu yes anuanom no anuanom ne ye nkrofo a ye kyerɛkyerɛ wo brothers yes onyankopɔn nkrofo no omo ya asomafo adifo lukre omo ka asema na asofo no age edi bia kyerɛkyerɛ to ye brother o from ho brother e kyerɛ wo se wo ankasa wo hia kyerɛkyerɛfo yes I tell you yes asomafo no bless omo freedom ni nyina anuanom lukre eno no nkyɛ sɛ asomafo nso wɔyɛ onso yɛ onuan dabi aha dabi ono wɔyɛ somafo lukre asafo no adikanfo no ebi ni wɔn yes adwuma ko e wa asase bi odi kai ene de o wa ase o munye pɛ dabi na no Roman fongoma sorry 2 Corinthians yes. o se asase etisui obi dan bi lukre asase etisui obi dan bi hwɛ etuosi me small amanaman nyina nkyɛ a fa mabufu sheku wansa ne ma won enum na wonum na wanom atɔ ententan abobɔ adam aha wo se afa de na ka cho mo te kura ebe yo mo se de edam bobi amanaman nyina betumi abodam ene yankopɔn ka won honhom mu asɛm o mo te de yankopɔn de asoma ne dinfo na ebe yo mo se adam bobi doze fa asɛm ne ko ka kyerɛ wo kai ko ɔsɛ abobɔ adam aha ɔsɛ afra amere soma aba wo mununu ano ɛwɔ ɔse saa asɛm no so ko ka kyerɛ wo no onyankopɔn sɛ watwe afra bi yɛ de yɛn edi akyire obekunkum wɔn Juda man ɛne amanaman watwe afra bi de akyire yes ɔno asafra de bekunkum nipa o wɔsɛ ɔbɛnya wɔn so aku wɔn yes ɔbɛnya wɔn na waku wɔn kamientie ana me gyi kuruwa no awurade nsɛm ɔsɛ hɔ na wɔgye kuruwa no onyankopɔn nsɛm ɛkyerɛ sɛ asɛm no onyankopɔn ka so nkɔka no ampa wɔn nso asom ɔnhwɛ deɛ nkurɔfoɔ ne bɛyɛ ɔnhwɛ deɛ nkurɔfoɔ ne bɛka wasɔ deɛ onyankopɔn ka so wɔmfa nkonim wasom yes wɔsɛ wɔgye kuruwa no wɔn nsɛm ɛwɔ onyankopɔn nsɛm kɔi ɔsɛ na mema amanaman a awurade soma me ɔnkyɛn no nyinaa noe wɔsɛ wɔhyɛ aseɛ ma deɛ onyame katɛ no wɔka kyerɛ amanaman no nyinaa ɛnyɛ Yuda o wakyɛ dɛ ɛnyɛ yɛfɛ ne sɛ Amon o wakyɛ dɛ amanaman nyinaa na wonim asɛm wei na wɔka no saa brɛ na Ghana nya mai dabi bɛtene na no mote baabi yes but obi ampanimfoɔ te Ghana bɛka to abakɔsɛm sɛ Ghana ha no na yɛ asase bi ɛda ha yɛn mpanimfoɔ no fifiri baabi na ɔmbɛhuni na ɔmbɛtena so saa na ɔman bi ateɛ wɔ hɔ a na ade tiri ahwim saa na ɔman bi ateɛ saa brɛ na aman a na wɔ hɔ no a Onyankopɔn hu sɛ aman ni nie no wɔhyɛ aseɛ bɛka wɔn nyinaa ho asɛm maako maako de Ghana woba na
na wabɛyɛ ɔman a wɔso ka ho yes ɛte sɛ deɛ mo ka sɛ wo nana odi ka akɔware wɔde sena apɔkɔ eti wo kɔware na ade sena apɔkɔ no onye ɔnana na ɛde kɔɔyɛ ɛnɛ mo se na hɔ ntwɛn mo saa ne teɛ saa bɛbɛpɛ ne teɛ nti wɔse amanaman no fa kɔ ɔmo nyinaa deɛ ɛso ka asɛm no kyerɛ ɔmo nyinaa nti nyame wɔ asɛm ka kyerɛ Israel ɔwɔ asɛm ka kyerɛ Uganda ɔwɔ asɛm ka kyerɛ Yugoslavia ɔwɔ asɛm ka kyerɛ Botswana ɛna ɔwɔ asɛm ka kyerɛ Belgium yes ɔwɔ asɛm ka kyerɛ Hungary ɛna ɔwɔ asɛm ka kyerɛ Italy ɛyɛ asɛm baako asɛm nipa nantwene yes sɛ ɔman bi a wɔ n'amammerɛ wɔn a ka kyerɛ wo afɔbuo bɛka wɔ temu da afɔbuo ɛbɛka wɔ temu da nipa wɔn na ɛhyɛ aseɛ wɔde wɔn ba asase so no ade nyinaa yɛfo ade nyinaa so fo wɔn na nipa ɔhyɛ aseɛ wɔde wɔn ba so wɔde nipa no bɛduru yɛ ano wɔkyerɛ wɔ nipa no deɛ de twa sɛ nipa yɔ wɔde si nipa n'anim wɔn na wɔ hɔ no nyinaa anim ɛnu ɔyɛ baako koraa wɔn na ɛwɔ hɔ wɔde si n'anim ɛyɛ dɔre no saa na ɛbɛyɛ dabi wɔde si wɔn anim nti saa na ɔpɛ sɛ na nka nipa nyinaa yɛyɛ na adwene no ntiaseɛ no sɛdeɛ deɛ nana odi kan na nya ntiaseɛ no ɛno na trɛyɛ taito waso ɔsi Yerusalem ne Yuda nkuro to afɛ no ahyɛ aseɛ amanaman na ɔbɔ so no to wɔhyɛ aseɛ de firi hene Yerusalem wɔde afiri hene Jerusalem baabi wɔde afiri ne deɛ nim yes wɔde afiri ne deɛ no ɔbɛn na ɔkɔgye yɛ ne deɛ no ɛhɔ na wɔde afiri nti wɔsi Jerusalem kɔi ne Yuda ɛne Yuda nkuro ne emu ahemfo ɛwɔ wɔyɛ no na wɔde aba ahemfo ɛwɔ mu bagado sɛ wopɛ nkurɔfo a ɛno onyame di esie paa baako ahemfo ka ho yes asase wo ehunu saa no asase nɛteɛ ne yɛhunu no ɛso akɔnya bedu nsɛm a ɛmatumi bi bɛbɛwura wo yes hwɛ asase ne da hɔ saa no ɛso ahoɔden bɛhyɛ wo nsɛm a ɛmatumi bi bɛbɔ wura mu na saa tumi no mpɛmpire yɛ a na nyɛ deɛ firi wɔ nyame yes ɛno na ma na wɔde turo no hyɛ Adam ɛne Eve nsa tumi ne ba wɔbɛkan a saa tumi ne fa Adam ne Eve fa tumi ne deɛ wɔn mu pu awurade wɔn yɛ sɛ yɛtie tumi ne deɛ ne afa asase no koraa te asase wɔ so wɔre na wɔn tumi ne bɛdi wɔn nsam a ahantan a ɔbɛyɛ no wɔ Nyankopɔn so no ɛnyɛ asɛm ketewa na ɛnna wɔn sɛ sɔfo kura nyɛ sika otumi nya kaa bɛyɛ 5 na wɔsi na sɔrɔ dan no wɔwɔ wɔsisi adan a yɛahwɛ n'anum nsɛm yɛahwɛ nyame asɛm bi ɔno tumi challenge yes asase so tumi no no yes asase wɔ yi na wɔsi Yuda ne Jerusalem ahemfo ɛwɔ mu yes ampa na ahemfo no te sɛ kam yɛntie na ahemfo no te sɛ o de ɛla yɛfrɛ sɛ Herod nom na ɔmo te sɛ na nanu nye Onyankopɔn na de yɛfrɛ no sɛ so wɔde ne bɛhyɛ ne asase no ɛwɔ wɔde bɛhyɛ ne nsam no ɛwɔ ano ahyɛ ase ɛdane deɛ nyame kaa so tumi challenge ɛkasa mi so mɛyɛ sei ɛnyɛ hwee nti wɔsi Yuda ahemfo ne Jerusalem ahemfo kan kɔ wɔsi ne emu ahemfo ɛne mu ahemfo ɛne emu asafohen ɛne mu akunyini wɔn a wɔdi bere bi ka ahemfo ne ho deɛ ba ne ya ɛte sɛ presidents ne ministers ɛne ɛhene nipa keka ho MPs MCs DCs so what I say na de aba army commanders nyinaa ka ho yes wɔsiti Yuda ahemfo ɛne emu asafohene kan kɔi
sɛ wɔnyɛ amanfo ahobiridie fedie ne nnome sɛdeɛ etie ene dei wɔ se Nyankopɔn se ama ɔsɛ yɛ aka wɔn dada yes wasoma na sɛ na ɛbɔ bɛtɔ so onim ɔma koma so ɔmbɛdi akyi ama mu bu afu ne santi ɔno Nyankopɔn ama nnome aka wɔn dada yes sɛ wɔnyɛ amanfo ahobiridie fedie ne nnome ndi wɔ se onyame se ɔman no deɛ ɔde asoma ne dinfo na ɔbɛka no ɔman no kora bɛsɛ di ne ho fɛw yes na ɔnso ba bɛgye gya ɔman no ɔsɛ ɔwo sɛ ɔman no di fɛw ɛwɔ Nyankopɔn ho na ɔnso ma ahodwiridie amanfo aba wɔn so ɔman aba wɔn so yaba Nyankopɔn nipa fom na Nyankopɔn soma nipa ɔsoma sɛ kɔka ɔkɔ nipa no sɛ deɛ ɔka no yɛ nkwasi asɛm yes awo ɛnyɛ ne ɛhyɛ ase akyɛ ɔsi ti ɔhunu sɛ ɔman no ɛnome ɛda wɔn so nipa ɛtete ase sa ne nome ɛda nipa so no yes ɔde wɔbɛkyerɛ wɔbɛka asɛm akyerɛ wo deɛ nti ɛnome ɛda nipa so mɛma ne ma mmerante ne mabaawa ekuru ne yere nom deɛ nti ɛnome ɛda nipa so kama mintie ɔsimizim hene Faro wɔyɛ na afɔ ɔde atie sɛ amanamam Faro no a ɔka sɛ Mose wɔnte na sɛ ɔma nkurɔfoɔ ne nkɔ no ɔde ahyɛ ase afiri hɔ ade te Satan na Misrim wɔ hɔ na Ghana ni hɔ yes wɔsi nti Misrim hene Faro nso ne nkoa nyinaa ka ho na asafo hene ne maamufoɔ ne man nyinaa awurade wogya wo bi na mepatɔ Faro nyɛ wɔn agase onim Nyankopɔn ne wɔn ni bosom na Nyankopɔn ne wɔ asɛm bɛyi tìmɛdɔfo ɛntina Ghana ha mo bi nfa bosom na ada yes wɔsom bosom a wogye bosom deɛ na ɔnyɛ bosom ne nsɛ Faro yes wɔn na ti ma yɛde ne pɔmɔ to hɔ na ada ne wɔ ne wɔn ne nyame de di asie yes nyame asa sɔre sɛ afɔ sare ne bedi asie ɔbɛkyerɛ ne sɛ ɔno ne awurade nipa nyinaa ɔwɔ ade ɔpɛ sɛ obi ayɔ yes mfa ɔmammerɛ ma obi a wɔse Misrim hene Faro ne dɔn na asafo hene ɛne ne man mu nipa nyinaa deɛ wɔbɛka no wɔse obia ne wɔbɛyi no afirim yes medɔfo ɛmfa ho nto asɔre so dwane gye wo kra nkwa yes lɔpɔ mɛka sa kyerɛ wobɛsu da bio ɛsɛm a meka me sɛ wɔamfa nkyerɛkyerɛ me dabi Israel Nyankopɔn na mo so wɔyi ne ho adi akyerɛ me na wasoma me yes ɔde nsɛm bi na asoma me na meka mo nyini nti agye sɛ ɔma mefa agya no mu deɛ no bi na ayɛ adanseɛ masɛnka me sɛ obiaa ni bi dabi ade nyinaa somfoɔ Nyankopɔn a wɔsoma me no sɛ menka nkyerɛ wɔ ntoatoasoɔ sɛ nsɔre adɔso agorɔ na nipa agyi yes honam nyinaa di fo Nyankopɔn anim honam nyinaa adi fo Nyankopɔn anim asɛ na ma asɔfoɔ ne adiifoɔ buhuru Nyankopɔn so di kaakan yes wɔsɛ gyeme nsam kuruwa no na fa kɔma wɔn babu fusie kuruwa na ɔmo deɛ ɔka no ɔmo ne nkwasi asɛm na me awurade ma twe nkranta bi ba atwe nkranta bi mede ba yes wo de bɔda tena sɛ fa ho to asɔ ne so ɛhɔ a yɛ tɔ da ɛbɛrɛ akyerɛ sɛ ɛfrɛ ne sɛ Lot ne ne yere yɛkaa sɛ ɔmu nwane Lot ne yere no wɔsɛ kɛne ne yɛbɛka yɛ akyerɛ na wokyerɛ Lot yere yes I tell you yɛbɛka yɛ akyerɛ na wokyerɛ Lot yere wobɛte atamu nsɛm ne ahodwiri bi a ɔnam me so ka wonti bi da bɛtɛ wobɛtena hɔ no ayɛ sɛ Lot yere ɔpem sɛ ɔsɛ yɛ awerɛtɔ no bɛtua fa so toa so ma me ɔsɛ Faro ne nkoa ne asafo hen ne ne man nyinaa ne amanfrafoɔ ne nyinaa ɔsɛ ɔman bi so afiri ɔmanfoɔ abɛhyɛ mu no waka yɛ ɔma fra saa toa so yi
ɛne use asase so ahemfo nyinaa ɛne Filistifo ɔse use asase so de ahemfo nyinaa dubo sɛ baabi a ɔbɔ a no ɔka ahemfo no so ka ho ahemfo nkurɔfo a ɛne nyame di esie baako me sɛ yɛ ahemfo. Yes, I tell you. Yes. Before I view, I know him. Yes. I know them. I am fear. I am for. Why any because I saw the crowd see me than wo debi because also we be hene. I hear the saying and nabi owu here no. Na na the boy asase. Yes. When the boy yan koja o. Nyame obo asase no wo ja hoda. Ba cho debi. So obi wo ja hoda a. Eso bu nkunta yi. Na odwini mienu. Enyene ba akopɛ. Yes. Ebi ana de on be siwo nim na abadwe no be connect sa. Oba sa se pɛ asemato. Correct. To say use ahemfo. Nyina. Omo nyina. Ne Filistifo asase so ahemfo nyina. Filistifo so ka ho ayifo. E fa say ayi. Bori atenkrofo. Pachai. Waso omo nyina so asase so nipa nyina ka ho kai ko. Ne Ascalon, ne Gaza, ne Ekron. Ene Ascalon, ene de Gaza egurade. Omo man obobo. That amman ewo Asase. Man nyina no no. Ene o de ta obo so bo amman sa. Kai ko Ne Asdod nkaye no. Ene Asdod nkaye. Edom ne Moab. Moab fo omo nyina ya manama mo. Edom ne Moab ne Amonfo. Ene Amonfo ne Tiro ahemfo nyina. Ene Tiro ahemfo nyina. Ene Sidon ahemfo nyina. Awurade ahemfo. Aso ka ahemfo. Open crofo ma o man fum awurade ya ahemfo. Correct. I tell you. Yes. Crofo atwi nipa adwene firi nyame so. Bi nipa adwene si asase so nyame. Wi ase nyame so a ya ahemfo. Yes. Nti ahemfo sane ya ne aka asem bi atem se nyame ne si no otu hene no. Mo nte kasa na si o. Na me nka ho asem ne. Nyame ne si no otu hene no. Mo nte ase. Yes. So ebe ira temu da o. Na anu Nyankopɔn si so. Pachai. E pa to odi nse no otu na se wa pi. Na wo ukuro mo hene. Pachai. Bia wo ne nyame watu no. Pachai. E de e chaba bia ni pa kwa wo si ukuro mo hene. Yes. Bo de on fa no mo na ho samna ne. Nyame si so no. Wo di nse hunu no. Wo se manu me ho se me de so si hene. Yes. Ampa wo tu so ebra no ote ase e de bisi akonya so. Wo kuro mo hene nkonya ne nkonya tuntum ene ensane enwan a wotwa bebrebe yi nyame watu no Pachai de bi. share de ya asemo a mesemo ka ye ne osoma ne ahwa ne Yesu. Yes. Na ya ne asenka ne dam ba akopɛ de ya na akwa te se ase ye kwa ye ha twin Correct. etenya ye ne o De bi. yo soma ye ne so se ne honam nyinara honam nyina ye ne nsa no adwuma. Yes. Enime wo asase nyina ye ne nsa no adwuma. Yes. From ye kan ye ba kire honam nyinara ete nipa nti ase De bi. nipa nti ase no ka kuro bia no adi ka kan hini dini wa ka kuro no ho ahemfo akwai to aso Ene Tiro ahemfo nyina. Tiro ahemfo nyina. Ne Sidon ahemfo nyina. Sidon ahemfo ne Epo akiri no ho a. Oso owie no ato aba asase so ahemfo. Owie no to ye de ye. Eba. Os Epo akiri no ho a. Epo enipo aji. Pachai. Enipo aji. Pachai. Burkina Eko. Pachai. Epo da ho. Pachai de. Niger ho. Pachai de. Epo da ho. Pachai de. Anto wase ene de ye. Epo akiri. Epo akiri no ho a. Asase so ahemfo. To wase hanyina. Di ba bia asase wo so wo hene ho de a. Asefo de kasa kire honam nyinara. Yes. Ena mo so mama mere. Na obi o mama mere se de kasa kire wa ye de. Konka. O de ene se so na ni. Yes. To wase de kasa kire wa ye de. Ade tiri wo so wa twen kranta e ba wo so. Me mesika metu abrante fo se. Wo ye obusu me hene mo abi ni. Yes. O amemeka. No krenti no so ma me. Yes. Tell you. Correct. Obedi hene wo ho ye ya want to atwa so na be wu no bu so wa big mistake. Yes.
nipa be soa nipa be hoa yo obewu no wo se asase a obeda oba so yi wuri nipa ye ka so obi di ne kra bra eyewa yes nya hini na nya o be se ekwani aye ne ya won to so nipa fa so di hini no ene onyankopon atemu onhia yes me papa yo hini me ma efense me na na yo hini na me ka sei yes ene onyame atemu enhia the bi yɛbɛ kasa kyerɛ mo na na ɔka kyerɛ mo odi fo Yeremia ɔsɛ bi wo bɛsi aheni ehodo so bɛbubu no wadwiri no wasi no wate yes ɔno obɛdi akon ɔntimi the bi me ma sɛm bi a meka no de ɔpa ɔbɛka afɔ Nyankopɔn asɛm fa bra yes oba nyame asɛm nko a de ɔde ba wa bɛhu sampa wa mfa baabi yes Nyankopɔn asɛm ɔna bɔn sa wa bɛgye de sɛ Yesu Kristo yɛsoma anampa correct ɔde na asɛm ne soma amen amen awade ne nsɛnkyɛ na mu hunu nyinaa yɛ bonus yes ndira me mfa sisi obi no ahoɔden ne nsɛnkyɛ ne nyinaa yɛ bonus ɛnyɛ na ɔde soma amen the bi na asɛm sɛm bɔ hunu ne ɔteɛ ne mo kwan bɔne sɛ muwura ne mogya no no mo yɔfo no ɔkasa mo na badwema bɛte no ɔbɛsan ne kyaba no yɔfo nkyɛn yes ɛnom no ɔsoma amen na asɛm na ɔde soma amen na menka wie ma yɛkwan bɔne ho asɛm deɛ ɔwɔ so pa wonti no nwane nye ne kra amen deɛ ɔsɛ wɔnya wie pa deɛ wɔnya no ɔmfa no nkohu na mane na deɛ yɛka yɛbɛwie no sɛ wɔnya wie a wankasa bɛhu no yes na wonya wie yɛ adeɛ tena baabi a wote no ne da no ba bɛto deɛ memɛka ɛwɔ hɔ na wonim no wontumi ntena baabi anya saa ɔgyeɛ no ɛne mu nkwa ne mu dom da ne fa kyerɛ me a ɔde maa me no me na ne mehyia yes mekure me a ɔde maa me no me na aba me nkyɛn yes hwɛ ano Yesu Kristo si huu mo amma yɛ adwuma abrɛ mo mmra me nkyɛn ade na wankasa mo nkɔso nkɔ asɔre na asɔre ni hɔ wɔse ne nkyɛn na ɔmo nyɛ deɛ ade nta Yesu nim sɛ deɛ ɛde ama no no sɛ ɔsa akɔ asɔre no nkɔm bɛgye afiri wo nsɛm mekure Matthew chapter 11:25 wɔse huu mo amma yɛ adwuma abrɛ no mo nsane mmra me nkyɛn wankasa asɔre ho na Yesu kɔhyia dan mu kɔkyerɛkyerɛ so sɛ ɔno ne nkyɛn na ɔmo nyɛ deɛ yi mmra ade ntia asɔre na nyɛ na gyadeɛ ade ntia so mo awaka so mo nkɔso nkɔ hɔ deɛ yɛde asoma ne na ɛnni asɔre no no sɛ nkɔfo no ka sɛ yɛagye kura asa akɔwɔ a ɔmbɛsa yɛ sɛ deɛ ɔmo te nam wɔn wɔ kɔhunu amane ɔmo de ɔmbɛbɔ asɔfoɔ no yes deɛ meka bia so ɔhunu sɛ ɛte saa na asɔ bɛkɔ so akɔ baabi a wokɔ a you deceiving yourself yes you lie yourself mekure Yesu bɛyɛ na asɔre no deɛ asɛm na ɔkae ɔbɛto asɔre sɛ ɔmo tɔn adeɛ no anka sɛ wɔkyɛ sɛ ne fie yɛ mpaebɔ fie na ɛhɔ yɛ ho adea na ɛhɔ no yɛ ho adea na adeɛ na ɔse afei de onipa no mmra ne nkyɛn na ɔnkasɛ mo nkɔ asɔre fo a yɛtɔn no ade ntia sɛ ɔmo sa akɔ wɔ asɔfoɔ no bɛsa asɛ ɔmo adwene de yɛ sɛ deɛ deɛ ma Yesu na ɔwɔ a wɔnti bi da afei na wɔteɛ no ɛwɔ na nso wonim sɛ ɔwɔ no wɔka kyerɛ wo bra ne nkyɛn bra me nkyɛn asɛm no nyinaa ni o bra me nkyɛn ayɛ ne mo nsɛm ade soma manya korokoro yes abrabɔ a yɛbɔ no yɛ nkorokoro bi ansa na wabɔ dabi wa ɔpɛ sɛ yɛkorokoro ansa na wabɔ bra no wobɛnyina ba bɛyɛ gyegyentwie nipa yes woba bɛyɛ nipa nyina honam nyina bɛbu wɔ nim tia mekure akora ketewa a wobɛkyɛ ne mfie bɛsɛ aduasa mfie aduana wobɛbu wɔ nim tia yes ɔbɛfrɛ wasoma wɔ wia ketee na ɔwerɛ ho ɔsoma so a wohunu sɛ wagyimi yes I tell you ɔsoma wa wohunu sɛ wagyimi yes nti sɛ wopɛ sɛ yɛtuufo kasa pa wo kyɛw ansa na wakɔbɔ bra a daakye wobɛyɛ gyegyentwie yes yɛate mu asɛm yɛka kyerɛ deɛ ɔwɔ aso ɔpaa na ɔde mmirika dwane akyɛ ne kra mekure toa so kakra wɔse didan ɛne didan ne tema ɛne tema ne boas ɛne boss ɛne wɔn a wɔtwitwa wɔn abɔde sɛ putuo no nyinaa ɔte asɛm a ɔka nkyɛ ahemfo no ahemfo no bobɔ wɔn din no
obo obodi no masafo ni nkro ni amana man nya no se de nte o se de mensam kru afa komo omo no na wokwa saa nkofo no omo ye nkofo mo no ba ye de Abraham so mo fu no de je befuhie kru anoko no enu nie wo se onyankopon ni se Jerusalem ni Yuda ne Misraim ne nko ne ba mana man nyina no wo se wo se mu nipa no obi atwa na bojo sa to agu yes ndini wo se wa twen kranta bia wodeba ka ono mamintie osididan ana tema ana Bruce na what are what to try one abodi se putuo ni nyina e de we mo babro na wom ana da Pentecost Assemblies Anglican Baptist Church of Christ Church of God SDA e wom e ho nyina de na wo musa ani aye kasumasi atemu dabre yes ejafe mesi de o ka o se sorry ados ma be ni predia ne ba chaw deeper life ebi da ho babro ye ebi da ho o se sorry ados ma be ni predia yes afe yia no ntini wo bu ba mana man brother me se ma sorry na da o yes and fawre sha sorry mo the bi fawre sha nkwagiem yes fawre fatsa nkwagiem ne tuwa na mo ne jane prese be ya okra we be nyankwa nyankopon se amanamani Israel Jerusalem obi a wotwa na bodwe senwi atu ogu no na bodwe senwi atu ogu no atwe nkranta eba no so yes azori adoson ago no mudi no e ba chawo we yete say ndi agoro ode ka so ye da o ye deacon yes ka so ye apostle etiro ka se no me aka won fedienti du me aye de aka won se nyame bo wo no bema na wo tie onyankopon se wonum de osofu bia wo tie minim se bifo bia do so ye sepakani wo so ye apostle bia nim se onyankopon ba de bema no di ka bo de dipa achai enti se ko di ka bo oba ena kire oba ye bema ena ka mema yi aboje se mo manim ye se maade a ena ka mema ne ko ya aboje se wo no maka se gade ka wo yan ka di kai ka wo ye se de odi ka de ne ye de e ba but when de wo bema na wo ye wo no wo de wo beba no wanya wani saa o na wo pesa ko nyame hunu ya wo ye wo wani se oba no we na ho de sin sore da no nyankopon se wa twenka nte bi de ba enkofo a etutwa wona bodwe se putuo ni nyina wa twenka nte ba ne no me na me se no me ye di ka kamo yes wo so ye brother bifo bi amabiem na wotena babro mu fisi ye wo besi ne wo ye Yesu dia ka we hunhuni Yesu Kristo no mokofo difo aza ngoma na baya o sha se ka o se gwade nyankopon mo so wasom se wasra me se me ka se mpa me ntenya fo mo no so so no fa hodie o wi o keka kwa o se tro se me fa mi abam ko fo se a mo ntiase adentia o ma ken ka ya honhum o mo ankata fo mo nso mpo bunum se tro se me di foforo yes se tro se ye fa me ho abam o mo ntiase adentia de na wo tro se na eso mu hunu no ma da ho a che o mo hunu Yesu ka o se eye minni no o mo ntiase enu nti o mo ko wona to amenam ena wo se wo ye de yi sofu yes awurade masa asofudie de mese ya afefe bi wadi fudie no yes awurade yankopon kore me Yesu obi ye di fo hwa no a na me yam se yam se awurade ti bi pepe tena se ya de wu ase kwa ni panta se o se di fo atrofo Kristo atrofo ho na de ehun se o se awie bere o mu na be sore yes na se Kristo anokwafo ene adifo anokwafo no awie bere no mo no mo ma omo ne ntimi rise debi na atrofo ne de yedede ya sori bia nipa yi mo bodwe se nyankopon se watwe nkanta bi ye de ye eno me akam dada sa no wota no yes wase fedienti no me akam yes
brother bi atase ne brata so remoti atite ya wo wu ase no ye elder wu ye no yi 55 na nkopon se nipa biara wo twitwa abodwe se no ono wa asem nzori adoso agro nipa edi why na edi bem o kan say ya edi e de beka ma hemfo de atetemo yes say hemfo na ahemfo no abodwe se kurofo beka jo na wo akani ba no asa akani ba no oye bofo you the ni ba kwa so akin kranta ye de awo yi na abodwe se ni Jerusalem ni boden kranta ba no so na wo akani yes ahemfo ne kekansam bia ehu yes Nyankopɔn difo ba cho minimo ohini bia ni no bompunu mpo am ni di nkomo no ana no wadi abodwo sesa ana say Nyankopɔn asem wose o jai na kanete tene kwa asofo no kwa no mo abodwo sini ntumu ba yeso wa ahemfie kwa na yesuru asem wa ohini ni timi fatire no so no mu di hunu na wo mu na asofo no abodwo sini hunu na wo mu nyame ya de nyame ye kakai oye mema kakai adwene no wo fom nyame wo pona wo ma adwene ba fom betu hunu ye wani su nyansafo na no di for Isaiah chapter 8 o se nyansafo ni bewu no bebo bim no be che won awurade asem no wapo yi yes nyansa be na wo nyansafo ni bewu verse when I'm can't say them can't say nyansafo ni bewu 18 no wan yes Debi me Isaiah Debi Jeremiah kasa bo wa me kan me say me aminim de American tin ha bibisa no Jeremiah 8 wo se nyansafo ni bewu be brim no be chi won awurade Nyankopɔn asem no wapui nyansa ben now yes in other words Nyankopɔn bo nipa kakai what does it pacha o de ohile kan pacha yes but wo hunu se wakasa achode abodwe se ni hunu huna na Nyankopɔn ye wo se wo ye wo hunu huna ade pacha izo Nyankopɔn se onim sa ahemfo ne be ye sa yes Ghana muti wo ne be na wo abodwe se biye ni bi na ka se Nyankopɔn kasa kwa brother what you tell me your Pentecost ni yes e dan ba na ba no Nyankopɔn asinti no se yemfa bofushire ku adu kwa wonim sam bu befu adenti mo na mo bo mo ho wo na bo ho nya urade o na we mo nyina me se brebi na sapaka ne bi aso kumase ya se ye fedi say ifie bosom na ejeje mi ngeze odi fo no kasa no wa na ejeje no wa no ode honhom be na ya adwuma de fie honhom be ya ido di ze Nyankopɔn dabi na isa odi fo kasa ye de fie honhom wa de make ya se di wono so ye sepaka wo ye sepaka ni yawo Nyankopɔn akwai nipa bi afa didi agoro yawo se makoka se Nyankopɔn so wa mo babani no baba ape timen kan kira asase mabani nyina ape se o manim su ye se mama di be ma biara wuyi wa bodu se ni tubu obeto atwene o si dabi ni babru nim we ye dogma sa video me pa me abebo sa se pakani no me pa me abebo no magina so de akasa won pe ba bi nyina yes me pa me abebo ni TV so e ma wo ka kire nipa nyina se efie boson e na me de ye adwuma odifo ya wo ka se no boson be na odifo odi ye adwuma adifo ya babru bisira mukura ye o pacha wo se wakasa tie Nyankopɔn pacha omo ne ndo omo yenti beso omo hanga omo ni ana sisa awre oni achi tugu a obekɔbo nsɛm dem wa awre na ade panse na wo so jimi
wa wira we ja kitwa bi wo ha no wo nyansa bacho da bi wemo omo gina ha wo de me se osofo bi pa won sori se nsem odi fo ja beja me kan enye nokure me de honhom e no Yakobon asem e na be kasa yes me de honhom no Yakobon asem na be kasa de mo free call asori da wei monti bida nanu Yesu Kristo wose mo de nsia no so wode amamo na mo hwe mu no nkae ne de wanfa ma nkae na fe ye ho amwa o nkae no e ho amwa so so ntimi nka na ntimi nka so e se wo ka fa ba bi nkae na fa ba bi a ekofo di apostle sa ana me se mo bi nkan to se na apostle bi ba wo bompa ma ja to enka wi da bi so metu ahonhomone ayen sensen anwa ewurade so be ka chon se mo mfiri me so komi nemu da ma mo ye de entene amode senten na me ade na me se Kristo fam so anwade na me mfa no mbezi me ho ame ka temusem ye no so no me ade ka temusem anwade de ni se ye bonus no de ama ese fam nipa kini ye ntom obi mfa ni obi ahwe ye de cheche kwa yes kwa obi oba menche be nsa anwade se tedi bi esi bia ye kwa yes me ni obi nsem ade se no enu nti na nyame be na me so Kristo be na me so no ye oyama no ebi nsi eye kwa free de obi afana abodene bi sai wa anya wa ntiase hu nyame de chekwa e kire ba bia me free obi atime nye ho akyenye awade wo go setene wo do bebrebe Kristo nam to mi so fa me so ayo eye free emudu do se kwa de bia dan se mutimbi sika kura da ase no de ka awade nam so ya ma na wi obete ne sapan de nyame ase ya su busu e yo odjuma mi gusu mi tiram yes mempa ba dabi adentia ebre ni nyankwa wieye enda so homa ye ote ase ne no wote menka yes so ona kwa wo behunu no obesan to se amana ma wodo didan boss tema Filisti wase sankofu nyina Jerusalem ka ho Nyankopon se Jerusalem ka ho wo se nyame na saada na kwa num se hunu okan se pakane ne se memisi Yesu antwere na abodwe se okan sa na mu so ye torofo yes na ga se ne o mu ne o kure yes ese mo bonyenye yes wodi Nyankopon oni nyame ase tiri odifo Yeremia wo so wo bedi akọ ntimi o da dabi omo bonyenye omo hunu omo nka omo preach asa yes ene Nyankopon so ye bibi se eso omo ka asem ko nipa mfa dabi o ka asem obi amfa obi awu se dede kwa no ye yes Nyankopon nam ne ko adifo no se amanama nyina ne ahemfo omanum asafo ni mo titiri who ye lawyer who ye judge who ye doctor who ye hwan MP waso wi wa body simia waso wa twi nkranta ode ye de ever yes ebedunam yes mo se mo kwa asore mo ko ma hwan mo ana mo goro mo ho yes mo ama goro mo ho mo kwa asore ne fa mo ankwa ma mo kra mo ankwa ma urade bi mo atene mo dibe dabi mo ama goro mo ho ka manamane bi to aso saka bi to aso deti wo se nya manamane dimbo pacho dabi se free wo se wo hwa aboje se fa manamane kai ne to aso wasile wona wo twa wona bodi se putuo ni nyina wona wo twa wona bodi se putuo ni nyina ko wase me Arabia ahemfu nyina owi e wasa beto ahemfu ne o man ne so me afrafra ahemfu wase Arabia fo ka ho afrafra fo ahemfu ka ho koi wote esresuo ni nyina wote esresuo nyina simira ahemfu nyina simira ahemfu me Elam ahemfu nyina Elam ahemfu ni Midian
ahemfu media ahemfo ne atifi fam ahemfu nyina awurade osi atifi fam ahemfu nyina wana oben wana wachichiri wana ben wana wachichiri ye kai ko osi wana oben wana chichiri mu biara osi obi de ai mu biara ti nyankopɔ so wonyi obi amfrim de bi osi wo amamere ha na de amamere de ma wo ona nanom e de mo di mo yes bele be kasa tem se di pa ya soma no o ti ase enhira no yes na masenka so me nane ne da me se me kwa asore na nipa 5 kura manije yes masenka no enye honamani asenka de bi ya mfa nkyerɛkyerɛ me mansua na obi ankyɛ yes sɔfo bia ni Ghana adifo bia ni Ghana se paka ni bia no Ghana obeka se me masenka ɔno nkyɛ na mesua firiye de bi Kristo nam na di Yesu no yi na didi akyerɛ me na ɔde asoma me ɛna ɔde asoma me ti masenka wonti bo ba bi ada yes e ka temu ne nkwagye ne tene Kristo Yesu ahini ho asɛm to aso enkuro ne nyansi osi media na ahemfu ene atifi fam ahemfu wana oben wana wachichiri mu biara ne asase so ahini yahodo ɔse de yi asase so ahini yahodo de Ghana ahini ho ana ahini de ha pato ahini ene ɔse asase so get na ko peto tete asase na wona control yes ɔse de mote a moye no so wona de ama wa ekina bi o de opawu me ne da oboso me wo hene o ko akoto awurade yes nyame ni munuma ne makwai se mo ne di asie na afra asofo yes afra sorema afra judges lawyers muni awurade ham yes de oba ukura mbodwe se efu 2 days na aboafu ose no me account yes ai ebeyira te moda o masenka so na monte bi dai ma me fansie no bre beto aso na me yadom ochina ye me kan se izo nyankopon na mo so yi ni ho di a kire me ose me kan kire a wo nto ato aso se nsori ya doso na nso agoro ene ni page e won sem odi asoma honam nyina adi honfo asofo adifo asepakafo soko dem asomafo na me ka bi o se pakane na mribo beka ase odifo Agyeman Benjamin oyi demons efie posom efie nkonwa baye ni nyina ha me watase but pese me man hu se wakaseti onyankopon yes mo re na yi ne mame saanom ne message na ode kati ame no be bono righteous TV ya wi anam dia kasa yes na ma fe ma shase e ma no trosem na yakata so rani ma woni na se yemfa school wantimi anko school ni bi na wie sai classes ni ade no a kakra na obetimi akenkai no adwuma ni wa amfa nyamesenka abe wa se kwa yes obedi ni pakra kwa yes obedi ni pakra abro kwa we afa ya sama motie obetimi adana no pacho de de horo bo se na fidie na bayiwu o se fa abufuhye kura na ma wo no na omo bo ento tontentem mo dam emo bo adam ma de ne nse wo ho wulim nyankopon na de asie nyankopon wulim na de asie ame ya domo chene beto aso odifo Agyeman wo Righteous City ejeso achene kurum kumase ya ebia wo bia no izo nyankopon na mo so yi ne hodi a kire me asoma me awo nto ato aso yi ma kira kwa na bebo yo waso te de nyankopon ka amen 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 hwehwe odifo Agyeman Benjamin kira kwai ebebo awo eno krasem na wakane sisie odifo Agyeman Benjamin kure ni ne wurade Yesu Kristo mu ni nipa biara o hwe na chiri kwai wonne nante no mu se ampa wa hia ye ne wurade Yesu Kristo ni na num asem na bu se ampa ni Yesu Kristo nante e wo tene ne mu nyankopon difo na nwumre yi yedawase se enenso so asabe kasa akire honam ne nipa nyina ne asafo nyina amma titirifo ate ene a ize nyankopon na moso e dia kasa yi yedawase na aside to so biu e di ma Israel nyankopon a oyi ne ho di kire na ko difo Agyeman Benjamin
na ɔnam ne so ɛkasa kyerɛ Israel Nyankopɔn yɛda wase na kyerɛw sɛ odiyifoɔ Agya Benjamin wɔ Kumasi yɛ adwo so ɛkyɛn kurom Kumasi yɛ adwo so ɛkyɛn kurom ɛna odiyifoɔ Agya Benjamin ɛwɔ ukuada ɛyɛ mpaebɔ ɛkwasiada so Israel Nyankopɔn yɛ adom no sɛ nya ne yɛdie ɛduru na awɔtwe no a yɛnyina ɛsa de anigyeɛ asa bɛhyia mu ɛwɔ Righteous City ɔsa nam na kɔ odiyifoɔ Agya Benjamin so atenetene yɛn ama yɛase ɛtintim ɛwɔ asɛm a yɛde yɛn ho ato suo no mu yɛni da soɔ no awie yɛ pɛyɛ ukuada yɛ mpaebɔ kwasiada nso yɛakɔgye nkyerɛkyerɛ na mɛkaa sɛ number no yɛ 0594 844 111 0594 844 111 anaasɛ 0539 224 999 na mefa akonya wei so da anusiafoɔ nyinaa ase sɔfo Paul sɔfo Puku ɛne master asare medias ɛda mo ase sɛ na nso mu de odiyifoɔ Agya Benjamin ama ahwɛfoɔ nyinaa ate Israel Nyankopɔn ne nso a mekɛsɛ yi